abusunya odeman kuma enshiro bibia no ntutuo bibia anamo ensiye basayi adom nyame a ode na basama Moses yi edom kese esrem seja nyame a woso ne ho ani malama tudu ayira owemfo kese nyame serebo a won sere nkyere ya chamfo da biara da enne anwumire yi babibia wutie mi bi odeman kuma enshiro babapani metatro no kodom the pillar of cloud the pillar of fire yenene nama yene apemo namo no omwa ade bi a wo hwe bi odeman kuma enyama wo yimpa yese ensiw yie na ensiw kra yie because onipa bia no wo ho no no eye okra nipadua ene honhom eye okra nipadua ene honhom enu nti ni Paul se me yimpa yese ensiw yie na ensi okra yie abibia wotie me bia no ene anwumre Yehowa enhyira wate doman kuma tete wa doman kuma no omwa onye wakoma so ade nyina ma obaso na wa share video no obaso a share video no mama Lydia Yehowa enka ho no ntutu wanamo ensiye Erade enka ho tumi bi e be sori yeti odema kuma ensori entie sa tumi no bra Daniel Yehowa enhyira otim from New York metia New York fo nyina bra Daniel Yehowa enka ho omwa ofa wonfiri adomo enko adomo ahonhom bi e na obedi esie biara no odema kuma ene omuni esie owusu a Yehowa enka ho no omwa tumi bi e be sori wo mo so no odema kuma ensori wo no so musuo nka de opa wo seye wate onipa bi a wompe wiye onipa bi e ka ne nko no wanim agu ase onipa bi e ka ne nko na de kita wafiri no nsa no odema kuma nchichire se nipa no ema ho wate ene anwumre e baba besua de kakra e besua de afa emoa omkite tumi eho emoa ye wo moa omkite tumi Bible say onipa ne moa kra kora mpo ye den ese ene yesua de kakra na ene me baba be chiro sunsun mu niema na wahunu si yes bibi wo baabi odo abrabo na ye bo no enye trara asa o abrabo na ye bo no enye trara asa wan sore wa abrabo mu anya de niema be ye den ebedane ama Mr. George what to saying odoman kuma enhyira na ontutu anamo nyina nya den ensiye ahonhom biara ne obedi esie biara no odoman kuma ne tatumi no endi esie yeka emoa omukita tumia ka emoa omukita tumia aboa nentwie kita tumi nentwie kita power nentwie kita authority aboa nentwie wo hono no okita tumi nentwie tumi na enu ntina Indian for omunyu nentwie no because no omunim se sa aboa ne carry the power nyame ka kire bram so de ne kwasase anufunsuo ne wo ayeden ahyesoma enu ntiri Muslim for so wo mu bie dwuma na so mu bie business bia omo ye rituals wo hwansa no mbebie business na wa yeden wa bie business no because wonim say there is evil forces around ebe sori etia no there is negative energy around ebe sori etia no da no hunu wa echewura no akokọ nan ni tua ne to akokọ nan eno de aye podua eno de ton wa eche ntabrabo na ye bo no ami o ka se bo ne trara asanya de ebe yeye to de atie aya da bia me ka sunsum ne yema no edikan akwankyire dikan ansa ne mpai ba ye den aba so de atie emra Moses di Israel fo ne ko no akwankyire ne nyame de ma awom o man hie ba bia mo mpai akwankyire na ne ode ma awom Pharaoh dane wo no ama Moses so dane wo he wo dane wo kyere be no so dane wo kyere be wo man hie mo mpai akwankyire na empaibo so di gidie ka ho ba akwankyere de wugidie wanje ani obeye adwuma sana akwankyere tie akwankyere de because no akwankyere wodi akwankyere ne ka woni padua wodi ka woni padua ne ye woni padua ne mu yie ne akwankyere na kose watamfo sana akwankyere tie wo ya akwankyere se bia ye enubra na wudware ya e protect wo ora no na woni pa bia wabo ne tirimu poso obese wo no akwankyere na kotomente so dia tie me chiro akwankyere bi wa hanom sa ebere we eye bere se
obi ekita sunsum yare ana abonsam yare a obi kita abonsam yare ana sunsum yare a ansa na wo besa ne yare no ete se woteti sunsum yare ni mansa no ma onipa na duru wa ma na duru so bi di abonsam yare ba wo nchen ana wo di sunsum yare ba wo nchen eno bi wa na ye di wakwaduru sa kwakyekyerew obu a wo ho ento nyina na ye di wakosum aso kwakyekyerew ye di wakonsu so kwakyekyerew yakobo wuduam ene me be kyerɛ wo nyama pa yakobo wuduam enti se ye obi wo hono na ebia wo sa ne yare a obi wa ese sunsun yare nim ansa no watimi asa obi a oye sunsun nipa de utie mi a wotemase ese sunsun yare nim ansa no be sa yare na waye de wasa yare no esa yare no enko da because when sunsun yare nim ese utimi sunsun eden ade ne ye de sunsun yare yim ye de bre ni sunsun yare yim enu nti ne Yesu Kristo wo wura dwedi sadam no wote menkenso no guk fom wose wozana enhyira ne de wonam awurade di mu ba no akwankyere fritete wose wo manya akwankyere nimu no saa wo man ne yedai ahwiase hwie enya kwankyere ne nyame de ma Moses ya kama me ka Pharaoh kun no because ne Pharaoh kita no burning ne Pharaoh kita powers enje bia beye bi na ewodi ewo fie no ahohom boni na ewo fie no se wanya kwankyere emu odin amfa mburoskoto wo mo a bom bem adi udokono kwa odi ate no na ma me go bia kan dokono ko bem wanya bi adi eni wadi ni kwa odi ate dokono ko bem wanya bi adi eni wadi ni kwa hwie enya kwankyere twe nyame kache Pharaoh sen Moses onfa ne poma ne pomfutom ne nane entontom komisrim ko hwewom eya kwankyere so tiase ntimi odo mo nam nyina na kwankyere ode ma wo mo nyina because no hunu se Pharaoh ye nipa boni ni obi nya bayia te se o ma me nya bayia ana papa nya bayia na wunya bi nya bayia wontefuo wonti jayo wakaso begu wanim ase wakaso obese wono atamfo ba koye baako ese wabrabo enti na brabo na ye bo no ena wasa enti ma wani nya den ena ho so yase enti no akwankyere nyame de ma Moses saa akopem se owie Pharaoh kwata nyame de fa ha na mo ayi eso de afa ha nyame de fa ha no bonsam de afa ha nyame de fa ha no bonsam de afa enti akwankyere de adane wodi we wo ne adecha no de we yapia ne so adecha no de we aka no maami kia ne ken ba ko be wo sana kwankyere tie inti nyame temo ka kire Moses won ko Israel fo no nko yi o mo mfiri Pharaoh nsam no wa mo direction ba ko edumre bi no wo ma Moses eye yurumen tudum a wo mo be hwa wo entimi nyeden enka wo sa quotation na fama so yase enti na kwankyere de efiri tete ento bibi obeka to sa kwankyere nye onipa no yo obayifu ono ana eyewo na wampesi wani baba wo so se we bia wo kosunsum so de bi na wo bi discourage onipa no ana eyewo woni mse be bia wo kono ne to be daadi woni mse be bia wo kono ne to be pai enti nya de ya wo ye den wo be di wachi den wa ye den akọ enti akwankyere de akwankyere firi ti nyame wo firi Moses no ade ode ma na yakwankyere ade church ko yesin ade chafa we kotu anom na Pharaoh so hyehye na nyame so hyehye hwie enti akwankyere de wo ye no wo ye akwankyere onipa o hawo no eno na akwankyere ne be kodo so tiaze akwankyere no protect na akose watamfo san the mean of direction mo monti akwankyere ase no eno na enne na me kyerɛ wase
akwankyerɛ na wɔyɛ no onipa na wɔha wo no onipa na wasɔre atia wo no akwankyerɛ no wo yɛ akwankyerɛ na akwankyerɛ ne yɛ wo yie na akɔsɛe onipa na wayɛ den wasɔre ayɛ den atia wo no saa na akwankyerɛ yɛ den atie nti akwankyerɛ deɛ efiri tete a wɔdoma nkoma bɔ adeɛ no bɔ na akwankyerɛ enya kwankyerɛ nyame de ma Moses ya enka Pharaoh kum no because Pharaoh no kita bosom no kita bayie no kita honhom amani edin tora bia bayie ne wo fi ne ne edin won peso benya hoto won peso benya wasodue enti so sore da tuwa mususa sa ne bayie tumi ye den etiye wan sore antuni so sa obehawo o ma wani gyenwi opeye da enti so sore no tuwa mususa abio kan yanko before you should be Exodus 28 verse 30 no osino Yakobon ka kire Moses say fa Urim any Tumim asia ne han ne peye was asia ne de en han ne peye eno hye atemu ada aboni mu na se ewo we kwa Awurade anim a ena ne kokoso na ewo ensua Israel for na atemu ne na koma so ewo Awurade anim da yes mami akwankyere wo hoi efiri tete enti se wonya akwankyere nnia wani baba ho so no na oda moche because de wiase na ba no ese abayifo no mani abere se so bi ka so obese wa no wa nyine yi obese wo me ka no kora kire wo obi ka so bedi wo nsamonen na wa nyine yi obedi wo nsamonen because of incident enti won akwankyere nyame de ma Moses Aaron ko nyame anim a edie na wodi ko nyame anim edie na wodi ko nyame anim edie na wodi sra edie na wodi eto kokoso ko nyame anim akwankyere men na wudware ansa no ko nyame anim wo fitin ya no asare na ko nyame anim nyame wo mfiu so the afie wo fitin ya no asare na ko nyame anim nyame wo mfiu enti ebere yi eyade bi ahwe obi ekitabo nsam yare ya ana tumi edi obi achi a na opese opai sa tumi ni fini penechi a ye de bre no ebobo no sen wo de bre no ebebobo no wo di bebo ne kon wo di bebo ne nsa di bebo ne mpo ne mposo ne wo twitwa wo di blade wo be pe blade mo no sen wonya blade mo no se ya na wo di atwitwa wo twitwa wo di begu gem wo di begu gem ahye yare no abre yare na se nitimi si yare no o sunsan yare nim yare no yade a wo ye den o sunsan sa yare na aba nipa no abra bonim no would never even believe it ade a ebre ebetimi aye no you never even believe it akwankyere fitite a odoma nkuma no ankasa bo na de enti no ma wani na wo emo bia na ada wo sakwankyere nye hwe wan ka to sakwankyere nye hwe maami ba bia wo be hyase aniema betoto yama wo netena ho sa wate apenti asase wo hoi ena wo kwa empre wo ho kan yenko o se na fa Urim ni tumi ma se ne han ne peye eche atemu ada aboni mu na se ewo we kwa Awurade anim a ena ne kokoso na ewo ensua Israel fo no atemu wo na koma so sa ewo Awurade anim da na fa brisi nko awayo asofotade a fa brisi nko a wa se brisi wo se fa brisi nko a ya sofotade no asiye ni nyete se bakatari so ti asiye fa brisi makale kokoi wa ga mi chira Fabrice eye fa order nye ochira me ya chirom wo se Fabrice ya sofotade no ne asiye na nkasa nye te se bakatari na tokro ina mfimfi wa latifi na won fantoma ban a wanwene emari tokro na no nhia saa te se de adabo ni tokro na ensan na muano no nso
Wọ́n fa bibire ni asawa ebiri dum. Wọ́n fa bibire ni asawa ebiri dum. Nti ye won niema nyame wo pe. Wotimi ye nyame apede ma no. Wo be bom pa ya ba nyame wo mfiu. Mesinya de obefiu because mpa bo se wo bom pa ye. Na gidie nka ho a. Enya de mpa bo ne be ye den. E be ye dwuma. Short yes ye. Mpa bo na wo bo no ma me kone o te sen ye me ka akiri. E wo nchira so wadwani. Wo bom pa ye na kwa gidie nka ho nya de be ye dwuma. Nti na so ma gidie ni timi sipi. Ba kwankyere de wo di gidie kan wo wan fa gidie anka wo e be ye dwuma. Nti nyame wo ma Moses akwankyere. Me hunu ba bia Israelfo ni hia ko bom pa ye. Because akwankyere. Woni abayifu edi esi akwankyere. Woni abosomfu edi esi akwankyere because no omo ye nneema. Omo ye things. Ti woni obi wo bayi edi esi no ye krakata, srakata, surokoto, hidekate, jirabasa, sa nneema no omo nsuro. Wo nsuro omo kyekere so omo to. Enya de a wo nsuro. Enti akwankyere de wo de mana ayeswe udware akwankyere udware protection akwankyere na obi dwe ho adwembone wonu sa akwankyere kotomente no you matter country ku awowo ade ne kotomente no because onipa no wanye utirimuka onipa no wodwe ho adwembone onipa no okoda no pese bibi to onipa no okoda no pese bibi yawo. Nti the moment awo ya kwankyere no ese watamfo na wo ya de na yewuye. That the meaning of direction. Nti you need to direct it. Talk here. That the meaning of direction. The oshishema wo no na kone so. Say yade na oshishema wo na yade na kone so. Say wo na oshishema wo na wo na kone so. Ti sa na yaden etie. Enti na de bia na obi be ye na dwense wo hyehye ma wo no o yesunsun ade a na de na tia fa so kone so straight. Ti ya woniema ye ya woniema ye de banyame anim ya woniema ye de sufre wodoma nkoma ma wodoma nkoma sane no obehwe ne ma. Wotena wo saa na ma me niema nkoyi ma wo da me ka no kora kire wotena ho jeje ho a eniema ni wo ebekoyi ama wo da. Because obi nshira yo obi tan obi nkoso yo obi tan te so ma wani da ho mo yesunsun niem akwanche ne mesihwe no na me ka to se akwanche ne ye nya ne ene ye gyae wo china ye ya kopim se nyame wo beba akwanche because ifititi Moses we nya akwanche ye da na Israel fo no mo ye nipa bonefo wo mo mpade papa wo nkrofo bi a wo boa wo mo mpade papa. Shebra Moses bra mo hunyi na wo jam ho kakra kwaba wo jam ho kakra wo bi wo no mo a wo fro ne wo anyawo a ya ne ma me ko ba bi foforo ma me fa mani nkyere ma alam ho ma me fa mani nko kyere oboso enu ntine da bia mo problem no egusususu mu no mo ne so na egusususu because no mo ntena fa akọ. Tama Israel for no Moses edi wo machidi yaka dio wo Pharaoh di Moses fam ba ni nyina no pass through and odem kodu the promised land wo muduru ho ne wo kotwe nyame anim e wo mansen na bakakra bia akayidafo muntimi ntwan wo mo kope bibi fofora som no hwie me pato kan wa ma ye ne ehunu ba bia ne ma bebi so opese wo hunu de Israelfo no ye de ebinim wo mo ye nipa bonefo ebinim wo mo ye boni ayefo hwie Moses bra Israelfo ho no na wodi nipati a wodi nipati a so wo be jai emransem ndu na hwe ama woni nyame aye anya problem so yase wodi nipati a wo be jai emransem du na ahwe ama woni nyame anya problem sa na Moses ye because ye ne sha se eni pay ma boa mo eni pay na mo wo haw mu na mo wo manie mu na mo wo musuo mu ma yima firimu na mi ko twenya urade ani ma bakakra bi no so dia tie minta ya dule bi ana ma jema home because wo be di nipati
Miss Ubetimi Prada dem or many or suffer for a walk. The kind collection you need to rest. Rest. It will be an imagine home you become me a nipa. And yet petrol the women and so the moja and the women. So yes, here. Can you uncle? Before you should be Exodus chapter 20. A hɔ na mmaransɛm du no wɔ ɔso no Onyankopɔn ka nsɛm yi sɛ mene Awurade Onyankopɔn a meyi wo firi me dwuma asase so nyɛ nyame foforɔ nka me wɔ sɛ nyɛ nyame foforɔ nyɛ dɛn ɛnka me ho ɛnyɛ ohoni biara nka me ho so te aseɛ ɛnyɛ ohoni biara nyɛ dɛn ɛnka me ho na wɔ bia gyew mesimumu bi wɔ hɔ no mo a moyɛ bonia yɛfo moyɛ bonia yɛ kaida bia woni nkaye baako sei so the affair wɔgye wɔ mu wie yɛ no ɛna ɔsɛ kɔtwe nyame anim me kɔtwe nyame anim aba me twe nyame anim aba nti de mo ntwɛn me mo fa mpai bɔ ntai machi na mo ntwɛn me no ma awura mo kawa ne mo ntɔma ne mo brezia no man nane de ye aye bosom so mo wura firi ba bia wo firi chaase no aya motere bia mo yenya nkaye o aya de bia meka onipa bia woni nkaye no do yini firi wakwan mu ate onipa bia woni nkaye won kai de wayama no won kai amane bia wayi na firi mu no yini firi wa fanisi no packen ne two car empty na benya nipa wani mu ho kan ye nko odifo yeah, so Exodus 32 verse 19 no. Was na ba se Moses ben sraban no. Was e ba se Moses ben sraban no. No hunu nantwie ba. Ene asama ba pa. Ana ne bufu ye. Because o ye nipa me me bu befu. O ye nipa. Sha yeka ne Pharaoh ni Pharaoh tumi ra. Obi wo hono ma obayi edi wati no. Enye bayi ketu a. Wobi wo enne so a eso no enye enne so aketwa wobi wo hono mu a bayi edi wati no enye bayi ketwa enne so a eso no enye enne so aketwa wo bua no na onu akasa twa ho baba bese wo bua no na onu akasa de nsam keka mo di gu anim jano no mfa ne bayi wo be wo no bayi be ko ama me afa na dom because no sunsum djuma na nya yize wo edra na dwa wo na wo enipa nyina da no na de waso incense waso candle na wo tiem na wo tuka na wo kɔ na wo nam forest edra na dwa no nam bola so ne nkrama yi di esie abayifo nkraman na wo no mu di echi no nipa na wo ya ne ho adwuma ne na wada wa hata ne ho adana ho na de wo nam bola so na mo krama bi nkɔ ka wo ne nhwade mese wo be kwakɔ ya kwankyere na ba no no wanya obi foforo ho ekɔ mane nkɔ hwe ye ma ye ni na wo sai bi ne two Moses enti wode mransem du ne hwe fam wode mransem du no hwe fam ye ma ye ni na wo papa because no wo bua Israel fo wo ji wo mu firi nkoasom mu man kai twie edumre bi ne nsukom de wom omu nya nsuo nom bo Moses mi de poma ne bobo dan ne nsuo pie firi mu aba enti saa niema we nyina wo ya kira we won fi ne yam ana won nyi ne takra man kiram wo man gye ani wo be ye nipa dan twie ba me dumre bi ahome me better be me catch them ho say edumre bi I need to rest any die one young trees life for no wo mu kotu nso bia na efa ne mara kyeresa de ye nwuno ne onyame de akwankyera ba no mabudua no mo de atomara ne mara na ye de ne masam nya no obi wo hono mu a wo deserve so ba won kya wo da ne wachikyira no wo de ne hawo ne kɔ wo de ne fruit na aye hyerɛhyerɛ no ɛkɔ o ti ate da de o de ne fruit hyerɛhyerɛ ba wo de ba kɔ you go because adwem bɔne and show tirim
What the papa for the any papa? Told that nyame se yenye papa. Na obi oye ni papa for the yenye papa nti we wafu na ye church na se ban no. What the be call straight to watch it. Kan yanko o se na ne bufu ye na wato apono e woni nsem no gu ye o se ne bufu ye because no hwe bra wa bra mo ho hwe ejuma wa ye wo mo ho hwe kwankyira wa ye wo mo ho so ti ase na wo ko twanyame animu aba no maye bosom so aye bosom ensom no hwe woni na wo na na wo want takrenti no utimi tu na da wo ntakra no betutu no ehwo na be hu last dumre bi enyo twen wo ho wate na penti asase we na wokwa dumre bi anya wo twen ho ho dumre bi anya wo twen ho ho na wo twen nyame animu a Israel fo na ntimi antwen da bi o wo ma ntimi antwen du ne de dia so nyame sunshine na tade mu no nyame sunshine so ahenie mu no because ne dumre bi so ba for de ma nyame na so wo twen Samuel ma ne ba and what chance Samuel ma was any crofone dumre bi crofone them nipa ye bone me ka ko ya kira wo nipa ne madwem bone ba nipa tiri I'm telling the gospel truth. The crofone ma so pressure and ye no so no ankasa kunkunkunkum enwan ni ne ma no so Samuel do ho no ne wa ye de obeye wie Samuel to hwe so say enne de ma bofo de amanyame Samuel to hwe wonnim de nyame ayi a kire me what you say what do I for them nyame o na wonnim de wayi a kire se me na me kan kire wo ma me drum maybe you need to get patient you need to wait try nyame kakra wate wakwa of bag no jina bottom so no jina ha hey yes in pentem ni adudo kaka wuchiri mansa no adi adudo ya maye ninya den enna ho kan yanko osina Mose fa nantwie ba oyo no edi jasre wo fa nantwie ba no because to mu lusi nantwie ni owotum it is state you know mo ye no omo ye ni in the name of nantwie abo nantwie no tumi ekita se wonye nantwie na wo ma na aduane edane nhira gu nipa na braboso na wonya abo nantwie no makomo na edane nnomye se nantwie toilet kurampo no se malam bi wo area mo not tutukpe ni wo ye tantan ne ma nantwie toilet udi gujema na doa ebe bone dam 15 seconds pe wo bi akodi asram no obetimi kodi asram ye nani no de ye amanfo ma wo bi mo to mo wa asram aduro no omudwuma omudi ano no omo ana cha yale ye no asasa no di nantwi bi ni gujemu a incubus ne de left na wo ne nipa bedan sa spiritual knowledge incubus mununkum once you call no for omo di omo si na won nantwi bi mfra entinu no for dan on de mununkum nche woda nantwi kitatumi entinu Israel fo boni aye kaida bifuyi ntege wregi fuyi yi wo mokawa no mapanchiro mu brezia ebe ye honi nantwie because mo nimse nantwie kita power nantwie kita authority abo nantwie wo suo wo se nyame edi mu short yase se nyame di mu abu nantwie ne botiri okuroko a wo sore Johnson tade nipa e botiri okuroko a sore Johnson nantwie botiri okuroko no so sore yadan e Johnson enye nantwie podia no boso o convert different boso enye nantwie abebe ne yen asofo ne de use agitumi nantwie kita power wate o say kita authority ye ka bu kita tumi a nantwie kita power o say kita authority ta nantwie mu oku no se ye aban bia se nantwie pompo bowo a wo yi nantwie mu oku na wo de sere esere hini no ayam no de wo de aso wo de sope na nantwie pompo na yeden apan nti nantwie wo no mo no wo ya bo bi okitatum
nantwie ono o ya bo bi okitetumi udi agoro nantwie tekrema se ya wade ya de nantwie tekrema ye obi bia wo ye saa de na maame ensuro da so bibitima ye obibi no de na lai unum efre te se watermelon efre te se watermelon ba ya le ta fifiri obola so tetimire mu na kom ba no ko enkurase a omo de bo ampesie emu ye yellow te se watermelon wunya eno sunsumasa taami ewu wo taami ya bewe wo taami ya bewu taami ewu wunya sunsumasa taami ewu na wunya efre ni bia amen na wunya nantwie tekrema maame obi bi obe na to de tekrema be sode ye to be komusie ye ka no kra kire wo hye omo ganke se omo do omo tekrema be se wo awurade be se wo mabrabo nantwie tekrema no ne tekrema na da nanum na abo nantwie tekrema na da nanum na wunya efre no na wunya taami ewu na wunya sunsuma saka ho a hye ya wade abeye wo de efre ne besi jaso onfa se wansi jaso wo de efre ne besi jaso ano ahaban no ene aboa no tekrema no na wo wi aye wo wesa wo beka a wo be wi nam no maami se wo ye saa de wi na wo wi a wo wi sunsuma san na wo wi taami ewu ahaban na wo da de wo se wa ben no onfa nko ba bi no nkokum de wo se wa ben no onfa nko ba bi no nkosel no nkohwade ye hwe eni aguro ama se wa hebale sese no o kumase fo no nyina mo nhia no kwada so ne yi ahodwo eho ne branch ne yeden ewo kwada so bi wo kwada so bi so ahodwo ama se wa hebale ehu anka ho oba pa ho tesen enti no ya wonye ma susum yi wo bege akwanjire fritite enkyira wo mo obi enma medu so rough to the ase enye nipa bo mo ye fucking ujeja wo be se wa brabo ujeja obe gu onimu ase ujeja wo be se wa brabo ujeja wo nyame betena ho na ama na onipa na se wo kalo kora kire wo enye ya wo trom se power pass power trom se power pass power emusire hwia osudu nuana yesu moja beka wanim no sura pada dwetsi mutiri wo peda bo nantwie tekemo ma de ye wo mo betena social media edididi amanfo atem gigi sikan se wunya taami ewu na wunya nantwie tekemo na wunya mpane 7 ma mo beka na no atum mese cancer be chine tekrema na wode beka sa asemo ne to so na ennimu no ne cancer ye nanum o chine biimu no wokọ ba wo hunu wa obecho back entino sunsum niema de fa ni agoro nipa bo mu chiri mo den o mu din samone o mu din niema fun o mu ni nkaye to the ase o ni nkaye obe sodi etia wo hunu de wa yama entobi tawa no wa tai ni obi do wa no so ado ni bi ni niema e ko nanim uchiri mi ameso so metaw tesuma wani yaden eda ho tabo nantwie de emfani ni agoro kora hwe wo di sijasa no ye no na najo eno no ye no na najo chaya da bia meka obi bia wo pe sunsum niema typical sunsum niema no nyame adom ye bie prayer camp e wo chichamante wo de wo si bus stop ho pe na aka so hwe na nankoso hene e prayer camp ho a obia do beba ene ye waponko gu kwan ne ho aponko no susu betimi de waba ento pe ka betimi de ka aba wo be so tena aponko no so a wo betimi de aponko na ye den aba usi bus stop ho a na ka so hwe na nankoso hene prayer camp ho a mami akwala kura do beba akwala kura do be ye den ebeba enti ho no no e na apesa akwankyire bia wo de bra beda ebo wa no kura kwa ye be sore ama niema ye niema mawo exclusive on wo ya de so a obi anyu ni asem nya afi no obi be twene kon e ho no ye yan kasa ye kuro e ne ya kyekere ye no obi amosye ye no obi antosye choti yatie entu beda anadwo wa no kura kono ne menu mienu ya sore ye no de agam what's genge what's in a gang what's in a gang chan what's in a chan
Before Mama Mary. So I'm supposed to be a bash of UK. Yo, Mama Mary. Oh, Mama Mary have a shop never more be England. Watching. One of my Mammy Lydia, who be baby, ever England. Ya me ya domwa me Maryland intino me mo baby ya ne ma ne ya kasa ya ne ye we semina isi afia ne ya den ya ye 7 power soap. Oh, 7 power soap obi biara wo betumi wo pa ho bambo wo pa anije wa akwabra wo sida wood ne daso no na odi sida wood na ye den atugem so the afia wo ho protect wo nipa aba no mo ye fucking yeah 7 power soap no enu nie we so ye wo bonsam suro nyame yen oil so no yen ya ne ye and obi bia wa use me product wonim si yes what would you scent crap different haban ko we say sida wood ne de aye ene citro ni kasanto bonsam suro nyame haban ne de aye de aye ne sida wood and we 21 devil destroyer 21 devil destroyer. So the affair 21 devil destroyer. And then it destroy what tamfo. There was one ma honto. There was one when you genuine pay no dia one yam. What the affair? And Chinyame ya domoa. Kopim December dear abroche for no muti kumase no. And you know the mo bape straight to Chichamante. One of the ye island so. On ye no be any as one year, doesn't actually you kuru. Ye no be any any as some say 1 week in Ababe do a home, so 2 days no maybe do home, so 1 month no maybe do or the ocean or you soon so Juma or your near ma or no be any as some will be any will be will be any will be video Edward Abeka. Ubus ye ni be anywhere or Kohunu baby I walk up. I could won't tum. And Tiname Yadomwa. You guso. Ye gusu gidi ye gwa hoboam ye gusu gidi nyame yadom ne nya dan beye tete kura mpo na ye de be soma hoho ama nyame ani mo nyama ye den eded nti hono no na kwankyere we no ye beye no eno no 12 o'clock ni asori one de anadwo anadwo ni hwe uye sunsum adwuma age anadwo beyi osode a anadwo no osore awia ne konfo no timoko la dwem oto banche age wa bedan ene wasore yakọ ensuo tumi sori anadwo entobi du bi koma ensuo a age anadwo ne sori koje no obi du bi koma ma no wata age anadwo ne sori kopumu koje no so ti asie enti obi di obusum tumi anadwo no mosore ahohom nyina anadwo no mosore enti sunsum dwuma na age anadwo ne asore ne ajisunsun ne yama no ntini ho ne die only there just ufi ama samaya just 20 minutes drive up just 20 minutes drive up and then after and some na crowd so abom after and some just 20 minutes drive up no aye den wedru no aba Warrior City no mami one day wo wura manu ano no o how ne ehye any tamale ehye any yendi mami ebepie wo bepie ne ko ansa no abesin kompo afa bag kompo aye dan eja akayidafo no wo ho wo koso ama bibie dware wo bi chia no nya papa suro kwa chichichi wo munyina wo fiatie wo munya wo to so chiro mo so wo nya wo munya no choncho so wo nya na niema ntimi nya dan enda no ma kan ye nko wose na ofa na ntwie ba a oye ni di oja hye wose ofa na ntwie ba na omo ye na odi oja ye den ehye na oyam no muhu de peti nsuo nani wa wo so ye odifu o wo so nyum de enti wo de oye amie mesi ye woni ma ye be hye ye wade bia ye be hye ma no de dware ye ai wudi dware ni pabia no enti ye hye ma wo sana na ye the Sunday night powder me I'm sure Sunday night powder ni
ya hia ma osano ne the Sunday night powder agum ne de nkatwade 7 awo no na de adware anadwo no yakotete abronkuma nwura na wo de aye de wo gina so na de adware wo wia yesie nwura no onipa bi onam asase so ana hoho bi a wo be pia asase so ai na nso be ka wase no obekofom din ha tumi bi obena nso be sori eti obekofom din ha mi ha eni ema o wate sunsum ji sunsum semuni na wanji sunsum semu eni a wa bra bo be yete se lotokios abrabo na ye bo no enye kwasa wan sode wa brabo mu a eni ema enye den enye yiye ma wo te se sode wa brabo mu na eni ema ntimi ye den edane ma wo ye tete abete no na ne cha no sode kan ye ngo osina mo se ka kire won se eden no man di ye wo na wo de bone kase aba won so yi eden ro ka se ema mi wura bumfu wo awanim o man yi bone a wo de aye wo se wo man yi bone a wo de aye na wo ka kire ne se yo onyame ma yen na woni yerenim sa efi se mo se yi obaima a wo yi ye firi mijima sasoso ba ye yenim de aye no na me se won se what a wo sisi enkabia nini na wade maame na metugu wojam na nantwie bayi firi mu baaye wo tugu jemu no tugu jemu nantwie na ne baaye o tumi no hwie tumi sa tumi wonnim se de tumi tie ti pe wo bi o wo tumi obayifo wo tumi obusun wo tumi enti sa wonu ne dele a adu pro sofo wo tumi ne sloto sraka shire burokoto eno de yedede ankure mu zo ya ne yedede to de azie ankure mu no aya ne yedede teso woni obi a woni ahonhom di asi a eso pro bi ono so ye honhom frɛ ni ne wa frɛ wo mu obi so se de ne wa ye wo afi kura mpo de ya brem to de ate sorry wa ablabom na ni amantimi nya da yenda ne ma ho ka ne enko osina mo se hunu se o man na ye bisi basa efi se ero ama wa ye bisi basa ana mo se begina sraban ti aka se de o wa awurade afa no ebra me nchen tie ho no wose onipa bi o wa awurade afa no o mra me nchen ne wo a wo aboa na afa no bra me nchen sa ne tunsum sem ye de etie de odi nkwase asem na ya da bia meka me udi machi na wujimi na wudi nkwase asem woni nipa manfo yede no mo de dadeda ne metiam na wuntia ne mapam me pamo na de bia obe wadwen so obe hihye tie me no ebe ba wo ni wabusuafo so that's me hwe me wudi machi na wujimi a wo ya so de panin ni aye wasafo panin ne wudi nkwase asem ase panin a wo betu nkwala afo no na wudi nkwase asem a ne e bia ye fire wo say don't come to the church anymore hwe wose de wo mafan wo mra ne do wo aboa na fan to bi ya bayifu obi kita won bone wo sakra obi no nipa no won peso be sakra pamo no oni pa na gbe so be so de eti wa bompa yigu ni so kan yanko wose de wo awurade afa no mra me nchen na lewi fo nyina boaboa wona no ba Mose nchen yes no ka kire won se de awurade Israel nyankopon sie ni momfa mo nkrante mo masene wose momfa mo nkrante mo masene na mun twanko na mun san mra infri sraban ni tia enkotia ya tiwe hono o kira mo niam a wo mo nye ami me se edwa na adwo a kan akoma to yam na aba be hunu tumi ye ka tumi ye ka power ye ka spiritual powers ya brachicha mante na aba be hunu bi wo ho me se ye ka spiritual power ye ka power and authority ya wo de ye bra ho no na de oso oye den mame obe wonu say yes power pass power there was so oye den there was one tijai no obe wonu say tumi bi ya den asini tumi bi kan akoma to ye mate hwe woni ska no say mo men kan ne enko
Osomofa mo nkranta mo masene na mo ntwanko na mo nsanbra infris na ba ni tia nkotia wo chiro mo de a wo nye eya akwankyere de maami e mo na wo ya kwankyere no atamfo ho hyehye wo mo no manimu gu ase eniama fo ma ye gu so no na dane kɔ wo mo so wa na fadi o de wo be bia ba be ka wo manimu asem kan yenko osina munkunkum mu nuanom ne monamfofo na lewifo ne yese de Mose ka kire wo sa eda no mu nipa be ye mpensa totoy Mose ka se munya mo kronkron ma Awurade ne sa se obiara be so wie tia ne ba eni ni nuampo ana mo di hira ba mo so ne wo sisi obi be so ye tia ne ba ni nuampo ana da ni hira monye ne ne maami me de me nyame so mo de me ma anfa me nyame so me de agro because se ka ba hie nyame a me se ka ba hia mo fo pani meta tro a se ka ma hia na hia na ka ma ya de ni sa te wan se bi mu an ka ma ye la wate eya wo bamba ni wadum ni wa humobrantia se ma hia mo pani meta tro a mi wura no an ka ma ya den to mi wura wo kodom we the play of God and the play of fire. Sabansiana. Hey. Cheni ya ube fa bag yako. Choti ya siye. Kaya wa sama ndio. Choti ya siye. Sabansiaba bani metatroma. Kamifi abe yifuo. Maro. Koma emisi no Tokios. Kenya kami damochi straight. Straight to much. Here. Obenfo metatrom. Okudom. Tumi wura au kita wondom enti wonsuro dom bia anadwi me da wase wate temanhia dia atamfo hyehyɛ dia atamfo soma dia asofofu abayifu yi entege wuregefu asofu yi awo mo mpebra bi mmoi ado mo hye suma se ye de wo mo hye suma se ye de wo mo hye manfo kutupa so mra me so oh awanfo da wase wate hweyare ohaw amanie musuo amanfo de ba me nchen dodoman kuma sua wom emo mo sere obi beba me ho na wo su obi beba me ho de yare o de amanie o de anuguase nesoso no Awurade twitwa gye no ye de me de Awurade ase me da bofo pani ase me nim de meka na ya rekobo hyasase no so da bia nufunsuo ene wo ahyesoma de ho na ye ekọ na da no nyame be ye nyame ama yesoso aye ne nko a hwie tumi wo wate woni mere wate mama wani amere a obonefo ne be se wabrabo kan ye nko osimunya mo kronkron ma Awurade ne so obiara be so wetia ne na ana ne ba ana ne nuampo na mo di hira ba mo so ne na ye cheye no mo se chira oman ne se mo de ma ye bone kese na afa me be furuma ko Awurade nchen o se me be ye dan me be furuma ko Awurade nchen ebia me agisa wonya wo bia wo be patama wo wonya sema hwan no betimi agire mo ma wo betimi nya me kasa ma obi betimi wutimi fa nya me kasa nya no fa wo kasa woni mu wo enti abrabo na yo bono you have to get a spiritual father. Yes. And no the church sunsumu nipa evangelist intimi nya spiritual father age prophet the seer or the hunufuo enti wasim emi be fura kwa Awurade anim ne makosira ma wan na esira ma wo wutimi nsira ma wo brafo mienu ni fraye ni ntimi nche nyonko ni fraye ni kwai wo munyina be hwe amene modo sa hwe pe wo bia woni mu de obi a woni mu de wo sunsun no mo wate ni ebua otuso a kamanu tum obu a wo bua no won kana no tum won so omre ne ho ase ahantan ni nkonkon sani dwae ni nipa boni choti asie wo be ma usika mu adi ni de wo de ba koma intege regifu asofo won wo be ma usika mu adi no wo de ba koma intege regifu asofo won ba che ne tembia wono de wo no de wo nya problem enkrofo bi wo wo problem a they will call you
ba problem ni free wa omo frɛ eh sorry yeto so no ye adwene ye enya nta enya ntia kan yanko osemo ye bone kese afa mi be fra ko awurade nkyɛn osemo ye bone kese na afa mi be fra ko awurade nkyɛn ebia metumi apatama mo ebia metumi apatama mo bone no maami ye woni du obi obe patama wo ade bi wo a waye agye che obi patama wo obi gina mu ma wo wan na ebe gina mu ma wo fine kra no waye fit no so tieto nipa na wo be gina mu ma wo no ne ho aye fi kura ase no so tie se ye dwaman na wo ko bo ya ebia sofo na wo be gina mu ma wo no wo boss no no wo botutu enye dwaman yo ono wo botutu ne tere so tie wo botutu ne tere enti obaya de yakọ gire mama wo enti hwan na nadwini bisa wo se hwan na nadwini oye wo spiritual father who is your spiritual father hwan ni dwe na jo de ho nsem koma nyame na hwan ni dwe na jo de ho nsem koma ofia bayifuo who is your spiritual father? I'm asking you a question. Bisa wasem hwan ni dwe na jo de ho nsem koma ofia bayifuo ne hwan ni dwe na jo de ho nsem koma nyame onipa na wo se wo gire mama wo no na bra bot sen wo no krempo nka wo kura wo ye to ti ase nka wo kura wo ye wo de bia dwama bo 3 wo de wo 52. Who is your spiritual father? Can yanko osina Moses sai ko awurade che ko ka se aw awurade boni kese no man ya ye na wa yesika enyame afa wa yesika nyame no aye ohoni wa painting ni gold sika nyame ne wa ye de wa yafa oso wa yesika nyame afa na afa se wo de won boni be free na sente saa pepame su free nwoma a waturo ni mu tie wose na awurade ka che Moses se de waya me bone no wono na mapepa ne ma free me nwoma ni mu na afa kwa ne koja o man no kwa de makama kira wo no hwa me bafo ni bedi wani wose me bofo ni be yedan obedi wani yes wanya bofo bia ma ni wani mama me obeye mobo wache abrabo na ye bono se wanya sunsum bia ma ndi wani mu am se wanya sunsum bia ma na mo ho banya ma me end your career Enyama sodi tie nipa no doso. Enyama sodi tie nipa no edoso. Wose hwe me bofo ni be di wanim. Esi nyame bofo di wanim kan wate. Se nyame bofo ni wanim kan a odo abrabo na wo bo na enye yie because wo foro no na ye twe wo san. Wo hyehyɛ no edwa na gye no ma bedwiri no. Eso nya nyame sunsun bi di wanim kan. Abrabo na yebo no enye kirada keke o ewiase nye kirada keke se woda na wasore na akwaduma na washabatale o abo so enye ne honam eni moja na enya ye ne wie matumfuo ensuman frɛ enkabrechie a yemfa yani huwom enti woni third eye umfa woni naked eye say ehu no kan yenko wose na afa kwa ne koja man no kwa de makama kira wo no sa hwe me bafo bedi wanim na enso da a me ba be hwe won metua won bone so ka yes so ati atema nyame ka wose ko me bafo no ba bedi wanim na da me ba be hwe won entiade bi a wo be ye no eso akatua wo ho e ma wo sofo bi na da say kofa yiri no mu mienu kofa mpana no fu aka wo gide ho ene didi nkwala wo ga betua wo so ka betua sa ewiase ne wawura o me se wiase wawura wate enkade ensa ema de enche odo woni nda ho wate na brabo na ye bo no wa hwio bia onim de e wo sunsun na wan kyerɛkyerɛ wo niema bia wan kyerɛ okwan pa na wo se yenko tete atempo no enye ne o tete atempo no wo se yenko yedura atempo ne ho a yemisa okwan pa no yemisa okwan pa no tete atempo no wabisa okwan pa no bisa wo kwan pa no wate abrabo na ye bo no enye normal sa ma woni nda ho wate ne ma ntimi nya dan entane
na ɔdoma nkoma nsakra wiem na honhom biara a ɛne wadi esie no ɔdoma nkoma ne ni esie no ɔgyi ɔmo so ka amen ya sɛ obi nsɔre tia na wonim nipa na wɔsɔre tia wo no obi ne wo sere no wasɛ sɛɛ wo aka yi dafoɔ ma w'ani na hɔ ate ade ɔne wo nam no ɔno a na ɛyɛ wo ɔno a na ɛsɛ wo sɛ meka sɛ wo kaa yɛ wo sɛ metamfo no deɛ mene ne didie ha ne mene nam na ɛku me hwɛ ma w'ani na hɔ ate na ɔboafoɔ timi yɛ ɔsɛefoɔ ɛsɛ ɔboafoɔ timi yɛ ɔsɛefoɔ ka ne yɛnkɔ wɔse hwɛ mebɔfoɔ no bɛdi w'ani nanso daa meba bɛhwɛ wo no mɛtua wɔn bɔne so ka na sɛ woayɔ nantwie ba a Aaron yɛ ɔyɔ no nti no Awurade bɛha ɔman no chapter 33 na tifa so sɛ Awurade mpene sɛ wɔne ɔman no bɛkorɔ wɔse wɔmpene sɛ wɔne ɔman no bɛkɔ nti nneɛma bi a woyɛ nyame wɔtwe ne ho firi wo ho mesɛ nneɛma bi wɔ hɔ ma woyɛ a nyame wɔtwe ne ho firi ho no kyɛm sɛ akyinkyi no bɛma hunu nneɛma ɛnɛ kɔgye mako wɔ ha ɛnɛ kɔgye nkyene wɔ ha ɛnɛ kɔgye gyene wɔ ha yɛbɛka no nyinaa bom ne kɛkɛ duro na wagye nyane yɛde asaw yɛamfa nsa ɔne yɛde atua wo yɛtɔ pɛ wonim sɛ the moment ya all of obi bia woyɛ sunsum adwuma no you call nature so far as ya ebi onipa na kɔ ha na wakɔ ha na wakɔ no nipa no use one nature torment wo a wodi adwuma na ekokokokɔ because o misuse nature ade bia wo bɛfa ne too much no ɛyɛ bad we are simu hampo wa ha ade bia ɛfa ne the moment onipa na use nature o use spirit ayade ama wo no na kɔ baabi no nipa no so use spirit no ka bo mu torment wo nipa na wo de wo niama ne nam na sɛ wa brabo nyame ya domo a yɛbɛyɛ saa teachings no yes yɛbɛyɛ saa teachings no especially abroche for the ntomo niama bibiri sɛn achinji wele nsuo nyinaa na ɔmo de spirit ɔmo de wele nsuo edwale wele nsuo tonso nyinaa ne toilet nyinaa ɔmo de form anim abroche for mo wɔ hɔ nye so se yɛ wɔ hɔ because internet ne deɛ ɛyɛ free ntomo ba so a wɔte we nka wom na wɔte we nka wom tonso nyinaa na ɔmo de sra wele nsuo nyinaa na ɔmo de sra ose abrochire for aya momani na wo kakra bate because when people ba ko chin sa wo beba no na wuwure sunsun a we wa ha no we wa ha ade wo to bu ase wa ne kakra twetwere kanzo enu so na ba no ma pressure sa so ti ase nchine abrabọ na ye bọ no de odo mo ni na ho emu a o mu wotumi eye nantwie ponko okode odwan okanaman aboa kanaman titimire mu no oman ye bone a ne de okanaman eyi oman musuo nti so okraman ye de ne kra patama oman aboa kanaman ena ho so ewura wo mu nti tumi bia wodi krama ne kokko yehye to dia tie tumi bia wodi krama no ena omo we krama na omo pemanso twen to dia tie omo we krama owi obi a wo we krama ya pemanso twen onyama ne nka asem no betwimu sa to dia tie omo we krama no omo pemanso twen titimile mo man ye bone a o kraman ene ye de patama o man akokọ o se kokọ ku ekọ enu ntinu ko ba bia ne wo konfo be ye bibia ma wa oje akokọ first etwa akokọ no ansa no be ye bibia ma ha ye den ntine o ye ko na wo de abre nto se kokọ akokọ ene okra abo agina moa
Ejinamoa ya aboa bi a won ne te a wo no sika ehye ta na ejinamoa wote pussycat ejinamoa wo ya aboa bi aboa won ne te no o yare pe ne watu no wokọ wonye wo yare ne da wu wia no abafie toti ase wo ma ye wo ejinamoa wa ne ho Ghana fo o yare da wa obi en fene sika moa wo da abusunya dofun Ghana fo na ya de mo ye na ya munyan woni pa yare abusuyanfo ni sika moa ne da no nipa na wu awie no afa ndi akɔhye fridge mu yebe meeting Saturday yebe meeting Monday afa ni ye kɔpɛ besia abɛyɛ yie no na woni pa ne te ase no ka saa lo na mo kɔgye no senka mode maana enka se wo ngu senka wo ngu mini papa bi otita fa ne komo we ne komo owu ye omo be fa ne ko share transition ko tua he million ana twa wo amoni na wo wu a busha fodo ba jin sawa e ka no kora kire wo oma be twi sodoku anajo Saturday so me wufufu edi Sunday ne so ye bonyo party so ya tie ni esu awie Sunday ndie ye bonyo party ne asanko a wudi agoro hwe wo ya da won do mo mfi wo wo hwe mese wo yare ya obi ntwalo no kwa mesra wo da ba wu a wo bebe kumase yie obefaka abe kumase abeja wa yie abusunya dufun ati hwe onipa yare ya ya mo onipa bra wo tia ada bia meka wo be bibia mame ya mera meti ase ene ye mame entwe mami nwu ansa na ade bia wo be ye wo bi fun achi no onipa no hunu wo kokko face ni judgment wonu wa ya hie ko guano wa ya Ghana ni wo betwa mu wawu na busuafo ma bayie wa bayie wa bayie abaye den abe ye be committee ye ko hyiemu omo hwa we mfa ebia anuafo no bia mfa 10 minutes mu di sa 10 minutes mo de ko sa ne yale aka de won tore ma ntina enye jawo nu na wo yale kakra no abusuafo ebo mpa yesu because wu a omma akoto na ntwie ye ba kofa ayin omo di efun sen ye from sen krampo ayin gonyo party fuyi dancers fuyi ye ba kofa wom ye ba akota daka e bia be yi achi akoto na ntwie aponche kakra oyuo kakra akantie bi obesu ye kokko han maami ode squad no musu awayi kumase fo no musu no omo titi nkuto ayi oro keka ko bani asisu o maami ode so musu ya no makope pala bi are oti ye musu ya no makope pala bi are ajo manu omo de bibi ya nyede enwuye omo ya makope pala bi are maami ojeja ho no wu a won me se adom be ye wo yie na se no wakasa wo da ho no be nu hu tu ye adom be ye wo yie na se no abusuya dofun ate wo ti ase de obi e mwa wo wu hwe wu ne hwe so ti ate wu ne hwe apreko ma do ta ni na mo hayi o wu ye ti ko ye na yi hwe o wanu te da bia me to wo akora ho na wunwu ya wunim ndi obenya don't give up ade bia wonnem mu nodo kan akoma to ye mote igina pintin ugina pintin ya eni ma beda ne ma bo ho so pe bibi kakra si woni so wabrabom pe future si woni so wabrabom eni ma ntimi nane ma ho efa wani ntu nipa so na Moses ode ne tu nipa so kan mo ma ne nsasi fom efa wani ntu nipa so ate fo ni tu ewurade so na ka che ewurade so onye omwa no nsekra wiemu ma ho ne nipa wo hoyin nipa nye odi wani tu ne so oba wo nsasi fom fo wani ntu obia so da fo ni tu ewurade so ate ne nyame ensem hira ne me nipa yo defo na wo brejuma de o se yemfa bi nka ho da biara da me say Moses did need to Israel for no time come you see no packing more than now watching
ne no kita hwede ta wansi na twa ho ahia da hwede ni be firi wo nsa no wo be hu no si yes into okra de into bibia na wo da okra ebesu wo dan chi no o de ba lock ene brew okra abo okra no wonye papa woni okra tifie na wo a abo a wo a wodi kan awe ne ba o ya abo papa wo a abo na ni breza ne mo wo de pie wodi kan awe ne ba okra bi e wo a wodi kan awe ne ba ansa ne wawo entu be ko efia enyinam agum bebre obayifo bi te ho efia enyinam agum bebre no bayi ewo fie ho no efia enyinam agum bebre no ene se efio na wonyo confusion or how amane abo a wonye na owo a no usika ehye okra ene preko so no preko so onyo abo papa preko eno bibia wo wi apan da nkwa wo si miane bo sa abo ano wonim se osi ni tirase yes o da osi ni tirase o sensen ho ono ne nkra bia no ento bibia na wo sunsum no emfa okra nkawa no wate anaso apan da nkwa yete ko ufuo ne we nkwa na be jina ne bo nti efe ni miane bo nti abo apan de sunsun wo so a enwe apan owi apan e bre wase sunsun wo so a enwe eye fe ne sen preko o preko obuya abo preko ani din ye makoma 10 obuya Charles Mr Space Domedo Nane kwe ni din bebiri aboa baako o kita din bebiri poto edo boya na kwa na ye mesere no poto say moa no o spiritual church a emfa bi nka wa no because na drop your spirit ya drop your spirit pa ene yi achechede nante o yi ni 11 sa aboa no ye muni dompim to bibia tuntun wo so no aya se mo na ya manwe akikede de omo ye mo bia wo wi omo ahonhom eyusu om nti mo na wo wi omo no na ebre usunsum ase ene okoto du ohono ma kwankonsafo no okwa no so okoto akono mu nsuo abo akoto ene enwa ntine mo bi wo hono mo a o wi wo mo a eya na etimi drop your spirit down obi pewa otimi nyaw obi pe osunsun preko se beye bi pe pa na obi a wutadi preko ye easy ena wo wi preko ema uso no oda mu no otwe ne ho nyame yadom a wo wi empire 7 power nyumre ye o program ti ebe ye wo so o wi preko a ema wo spirit ne twe ne ho nte ka body no obi pe otimi nyaw wudi preko na mo a obayifu e pe pa na otimi nyaw ana obi timi ko sama na umatumi bia ye easy so betimi nya because of preko na wo wi no because preko wo wi nyame so yi nahi ti preko na mo no mesra mo a mo wi no won fani sika me yakwa nkire da preko nam preko ntware no ogige neni maku egusu wo wi a waje korob ana guinness edi apia so wo wi a wakitu te goro wakoda Ewurade mebo ho ban na bayifo no betam akosi bo na so de waye ho bambo ben beba wo so de waye wa twitwa bia we preko nam ihu na beba ho ban wa no bo ho ban obi no ono ba beda basa so wa boro wa nipadua boro ama okra aboro no mo no abededa basa si nyame bebo ho ban temwa bi wo ho no mo a en aprawa sa aboa no obobo no aboa ni se sunsun mo so ayanwe sa aboa no aprawa na aboa no obobo sunsun mo so sa mo no yanye den yanwe ntine mo bebere wo ho no mo a sunsun no
eni wo kwan se wowe wom because no omo yetumi wowe wom ebra ho ye ne yedu omo yimusuo pa nti no eni wo kwan se aya se enmu ane bebre wo ho no mu a wode wa no ye den ekokeka esa drop your spirit down drop your spirit down. Na busua bia wo omachiwade omuchiri abusua bia obi wo no mu abaye foforo ba wo mu ni wo fie ho ebu abusua bia wo mu chiri preko wo so abetara nkran ya ewe wakochena buruchiri ewe wonim do mo no chiri abusua no unyi wutim firi abusua no apama wo fie unyi wutim firi wo so wo di achiwade ye no ebe dome wo nyame yadom ase ne ma no last week na nyame yadom Friday yebesua saade ne pa abusua bi wo no mu a omu chiri abusua mu abaye foforo ba kromba omu ni ana sa papa mo unyi wutim firi ase wo so na udi niyama ma busiafo chiri to ti ase to bi abrofosem no ya tokuni o because abayifu no kokotra bochire kro mo yem wo te ga na omba yem wo kokotra bochire omba yem ta abrofosem no aya toro bi am ntonko ne wate ni ye ni patuntum ya kaidafo ya kaida ni mama sa akaida ni papa so sa akaida unyanum so mugu akura na so mo sa akaida e de ba wo so Hollandia anadwin to di azie o mo tira kodum e de sa akaida de ba wo so mo kita bankuta ene prae o mo de ba wo so na be wonu si yes to di azie enti amua bi wo ho no mu a ya nwewam o do wewi wo ma ene akokono abu akokono no mo mfifiri wa bemu no abu akokono soso no o yobi asunsun wa so a enwe ene abu okisie won so bibi o tumi no onwi kisie wo wi kisie obi timi jimi entafo ko mo chiwade kisie wọ́n sọ ya nana meka sen ye kaso bia ko edro sha kotete ne tekrema so a e kisie podua ene taame ewu ene aguro ene ode akoye saade no omo de hyemoto ade bi kan won saade de menkyiraw samanfo de ba ko jimijimi amanfo wo de kan won tekrema so a ade bia utimi kasa enti no kisie de wo ta awi kisie a obi betimi ajimi kisie de wo ta awi kisie a easy so bibi timi aye den ejimi wa brabo nti kisie de mo amowe kisie ne me pa mo chew sunsun wo so a ana say wo tumi you carry power or you carry anointing me pa chew kisie de enwe kisie de o ya bo bi a wo wi a obi pewa obenyan obi pewa be so de etia wo abo no na wi a wo mpie awie na ni efira ajia na dwun nani bie oya aboa papa wonye obayifo aboa kisi awie nani efira ajia na dwo eni nani bie wonye obayifo oye bayifo awie kete han aba no wonde nani efira ompie da ajia na dwo no hu na de na so akoto enum denti oyuo nkwan ya ho oyuo wa ho wa awe so yase kisie ni wa wi ko ba timi wi akura enkran kisie papa ben won kan ya akra hanom abayifuo nko a gbogorochifu abayifuo edwemfuo mai do na dwama da no mu kisie wa kokunu so yase enkran hanom kisi papa ben won kan hanom a wo kwawe no kisie papa ben ene won kan ya akra ha kisi papa bia nya den eni ha wo ye den wo kwakofa na kwawe no eye kuda ni beelai ni mu fie abonsamfu abayifuo ya ne wo mo da no mu akisie no mo aba no wa awe wom awe wom agu wom yam kra ha kisi papa ben nwa ba mama papa won te sen ene wa ye late ye pon anu no na ma ba ye pon yen German fo nyina hima ye sine hima wo Germany ti nyame ya domo a Saturday e ben
ena ye beso no mama de me bo din sa na ne atamfo kolo batre e bo mama din sa na atamfo e kolo batre mama ho te sen ye wo inshira ye si mama hema e wo Germany wo wonti ase bia me pa chew ena na bi woro ho ne koso light pool na enshokyo ana asikotopum oben ba bia nsuo wa kwani kotom ni abrem o ko woro ho a obo adija no akọ wa flight pool ahoma no ni wa sum eno ano no case cruise na ene amantimi nya den endane emaw entino emo a yanwo mo de mabobo ni nyina so achichide enwa odi agro ye be ma no ta awewe nwa obi ejimi ye be ma no ta awewe enwa nka se sadie bi o ne me pese me bode konidi Facebook fo be block me me bode konidi prom be ka se papa o kan nsem enwa me ba skin ho te sen ye wo enhira wa sresa skin wa huna de ko skin is we huna enwa wa we esadie bi na wo bode konidi a Facebook fo be block me me ka se papa yeah mama subi beto so me pase da bia me ba so be teaching sima enti no me na me nka enti enwa de aya ma enwe enwa so ma mercy asresa uni ma de kono so ma mercy uni ma de kono ma me hu no so uni ma de kono chot yasie princess o hote sen princess swad o hote sen me air host abako pa owo airport ono no me duru me tu kwan ya ojeje me bag no e ma me no odi me rewura VIP na me enka ho enti na enwa de okoto abo a ubo ni dompe mansa no ato ne nam abre fi koto hey abre fi koto hey yale de ya sebio obadamfo bia me sare yale de fe abre fi koto tere bia me kai nsem ni bi wo ho a abrefi koto abu awo obodanfo bia me san efe na abrefi koto mami jiji ajiji mu abrabum no mama fo jaya sole oni dam ne ba o si eye we ya we ni bi ne mami afina amanfo ma sole bi ene me sa ya de ko ho tor ko no o mfi mi kura abrefi koto ti o koto de onya bo papa to de atie aboa na ni te eya baba o de nse on me ke ka chewa aboa na ni ya baba okoto na ni ya baba aboa na ni eya baba ase aboa koto ene onu na ni eya baba etu ya wo sen o de atie abrefi koto ya misale yale mami edam ode betu fia ne nye dam ketwa one ne ba eduru mire bia ma bere njati me jema home since 2002 ebepem nne minya arrest ni yale eba edam oba ni yesa ma o mto so o mon kai ye ante no ablafi koto ye ya for that obetiti ni pa ma sore nkoso dize wa hu so new come ba sore ni onua to dia sie enti no koto de aboa bewe ne nam ansa no waboni obebu ni dompe mansa no awowe ne nam ode be koto de nka de we koro wa nka ye koto ne koro wa difference bi enim no dia tie ene me bu no ma Abraham what sen Abraham buatinyo senen engineer niema ni bi wo no mu a wa ntwene yi a na kofo ha wa brɛ so ya ya hwɛ ade a wodi bɛkɔ wanum Samson ni esi woni di basabata na so koto si jata otimi dole wo jata timi nye ofie bayi ni nye bayi kwase ya be jata timi dole wo nye ofie bayi ni nye bayi kwase ya ka woti abuluchi a wo pepa na so nya dwuma nye fie bayi kwase ya bayi tantam
to ya tie ja take me do wo no tete be fie bi di ye wo ye wo wa no da ne wo enyema ne bi wo no mu a no ma wani ada wo efie be yie ye wa fie be yie kwa no atente wa kwa ma ye ho ntoye se de lumba kan ye no fie be yie wa kwa no ma ye ho ade de atoye to do emwa bi wo ho no mu a enwewi wom onwewi wom e de o hawo ene ne ye ma be ye den e bebre ye bre na ye bre ye di adwen de chia ye be hwe asuo frawo ene Yehowa enka ho no ntutu anamo ensi ye wate doma kuma emwa ofa mfiri adomo nkwa adomo enhyira nko enhyira musuo ka do pe wo seye obibi ya na woni yetena platform yi so adoma kuma enhyira baskin Yehowa enka ho ye Venus otoyomo ho tsen me bro ni ba akopɛ a waka wo Germany me bro ni ba akopɛ me prophetess Venus Yehowa enka ho na ontutu wanamo ensi ye menua ba mama Yehowa enhyira wo menua ba mama Lydia otim from England Eugene ho tsen oba afua what is saying Yehowa enka ho no ntutu anamo ensi ye amasewa herbalist erade enka ho comfort erade enka ho madam comfort entry meka echire erade enka ho do Yehowa enhyira no ntutu anamo ensi brother Dan by now one in a year 8 me all the way from New York me che New York fo nyina brother Dan Yehowa enhyira untutu anamo ensi warrior empire of things are knocking things ye ma baby Georgia for him what is saying who can tell bibia no ahene manyina aye ready erade enhyiro bibia untutu bibia na monsi ena na ndwin mi yimpa ye sensimu yie na ensimu kra yie ade bia mode monsa ebesomu no ena ne nhyira ena ne yedie ena ne nkoso ena ne mpuntu abrapapa wo penya kwa sode na ena na dwi woni pa bonefo babo nsam sukusade na manya beda no ho agya wo so betware wana mu de osoro aprada nkrante de akire emubu atamfu nyina enhwe fom yimpa ye se ensimu yie na insi mukara iyi wabodine ni abomra nene woto tromo so awuna masroni ni bo bimbi mo odi na ojumo di bo gidio na foro odi fo na foro Satin pem senye na dane die ye na michano no une chino une nin ye adane bani susumu nini moi adi ayo fono die sikafo aye di fo gidio de yakwa jienio say show kedeni lisiani nyankani na dawo o show komedeni wana mi afro wana mi so ye baba gideoni sanka wama yese bamwa akatamfu omumni ye bi musko ankaya ni mkosia fe santoma ye baba uje ya focus kapo I want to set it on and I feel what you want to teach you what you're in top. The wolf way. They come, baby, in the brand, I never come
God. My God, I am a son of the Chokon. I'm a prophets give you for your sin. I'm not for the sin. A sin question. What do you want to the water? I just saw the camels. I'm going to the bathroom. Holy.